Yewra Santine, what do you fear or have any to know Sagranti? Essem. Sagranti, Abia, Yankuranium, Nabu was Yabia was Yapom, was Yabia on to a source of whom. Yes, Sagranti war. This is Sagranti war. I am another member. Sabi, now you would do a possibility and would get them on you when you came book. And I said, Garnet Wasson. Sir Garnet Wasson. Now, some of your presence said, no, you would do the book. Now, you're taking over your school. It's Sagranti, eternity, Santa Fe, man is happy. It is obviously a Casagranti war. Now, baby, a Santa Fe and a mass happy. I mean, I said in it too. Sagranti war. A Brunei no nanity, I'm not a Brunei, I know this son anymore. Your friend is Sir Garnet Wasson. And eternity, your group of TSA Sagranti war, and now say Sagranti, and now say two, a call. A call. It's a rough to our neighbor. Now you're two, some of you so awful. A two was in the play and ever. Tinana says so ready, a poor young woman. And see a Sagranti, and now say two. A tour, your two the play. Considerably, and a day, sir, a pony by your ma, your woman, sir. And see your Kaya. As in another me a drew, I'm more for sure. Near Kaya, pony see, you know. Another one, a walk when him, some your pony and the flat and sick, and I help him swan the very young waffle. Some of them are for penny for the one, not one nose. Some in our nose, and see a profile penny also. And I said, a corner open, and never be very open. A hundred or two grammar, you were something in Africa, can you say? Some people near what I am near about the pool, one may have to near the pool, or 3 hours, and 1 year about the point, nip one more probably. There was a Santa Manu Pepe, if you come and say, Yabani Babuan, and Nuna, Santini, one was Suma, Alpha and Petiano, and a sagin and be Dombi, Emma, what tea, when you go for a waffle. Now, this answer not for me, and two man one day, not a young prima new 25,000. And now, what day any Santa Babu. Somebody else, yes, Santa, Yanina, see a Babu. Sabia Santini, need us for a one. A double almost what the man and yet of Kitua, the son said, the civil Puma Pemwa, a Pimbeba, and since I said, I am separate, you pop on the Punti. And my brother Popo, and the power, the fire, and Primadio Lununo, of the two moon come far. Now, once my hidden a slav war, if you come by and so. It's a bass in Rasantina, and now Profita Cariti, you know. So we want Primo Crass or Pepe, and Wafu, and Papua. Of course, Papua, Papim said. A corner of brass, and I'm not simple. Or said to move a Kumasi, second at once in any dominant up a Kumasi. And one of the full fast, Sunday in our woman, now, none of it in our no open is a no pescada, and a nut in a sword, or the apple with the cocoa, or pescada, and a no diabo. And so, I know, Sabia Santinian Samu, Nayan Woody and Yan Sam, you want it. Sikakaya for who by Masu at the conference. And nobody will want the Papa Cassie and my Yana. Assembly said a tour at Tubari. See, it is a company, Casa says a tour at Tubari. Tamina, when you go for the biscuit, Afano, and another fire the far fence, and we would have moved up by the Cassie. What not? A tour, my a tour at Tubari. And when you have something in Casano. Eti nana mo ya domini na bebre eche yesi kumasi ni na ase yesi kumasi ni na ase na bro ni kokko ni mse nka asante bebo ye no hwe no no wenye sikeda no woni mse asante bebo nenso asante ammo na no bi na asa kika wo hu bom e wo mo ma 1896 bro ni kokko fofo saba ye osabe to say no wo ba ye no wo ba na prempe the first. And what will buy ya? Or Sabbath to say one so. And no, far, prepare the first. And then that's a man of Santima, and then to Sojina, one in our found number point in Lumina, you found 1.6. And what will call you know? Probably I asked Santua, and only about and the one say, yes, I'm mother and the cocoa and the phone fast and so. And the man on one, and see, yes, or poor people, yes, Santua. Oba besia
ogyina prɛmo ano prɛmo no deɛ ti a yɛka ne sɛ broni kɔkɔɔ de ɛyɛ bɔmbu bi baa na ɛbrɛ biara ne yɛto saa bɔmbu no ne yɛto no ɛbrɛ a ne du mmienu abɔ wɔde broni kɔkɔɔ wɔde saa bɔmbu no baa wɔde bɛsi baabi ɛnɛ yɛwɔ ɛyɛ military museum ɛyɛ dum ɛhɔ na wɔde saa bɔmbu no ɛba bɛsi yɛ eti wɔn so biara du mmienu ɛna ne wɔto saa bɔmbu no ti yɛ sɛ prɛmo ato saa bɔmbu no ne yɛto no brɛ a ne du mmienu abɔ ɛno ti ne yɛka sɛ prɛmo ato nti ɛnɛ yɛwɔ sante kasa sɛ du mmienu bɔ bi a yɛsɛ prɛmo ato ɛyɛ broni kɔkɔɔ ɛyɛ ne bɔmbu a wɔde baayɛ ɛbɛsi Kumasi adum ɛbɔ du mmienu a ne watoɔ na nananom sɛ prɛmo ti ne yɛde akae ti kuro bi yɛ asantoɔ no oni afra ne wɔanom sɔre kɔn nanso sansa na broni kɔkɔɔ meka sɛ nipa bi no wɔ dɔɔso nti sɛbe ɛko nim asanteɛ ntumi ani nkonim ɛma yɛsaakye kuro bi yɛ asantoa ɛne oni afra ne wɔanom so ɛde kɔka ɛyɛ n'apɛmpɛ a wɔdi kan ɛne n'amampɔnhene nom ne ɛyɛ n'adwosohene nom ɛkɔka wɔn ho wɔ sɛ ships eti ɛnum sɛbi mpanin sɛ na wɔn baako ne sɛ yɛde pɛmpɛ a wɔdi kan kɔ nyinaa sɛbi asanteɛ yi ne ɛfɛ na ne yɛ wɔn ne ɛkoro so na sɛbi pɛmpɛ de fɛ ne wɔde apakan mu yɛde ne bi ka akɔrɔkɔ ɛyi kekos wɔn ne yɛde ne fa yɛ ɛwɔ nyinaa na asante yɛsoɔ yɛwura ɛwɔ apakan mu ne yɛde ne fa kekos eti ɛwɔ de ehuru sɛ dabi aborɔfo no hu sɛ asante no wɔdi wɔn yi n'akyi tiɛ ne yɛde bɛfa akɔfa atakorade aba akɔfa kɔkɔɔ ɛkɔ twa bosompo ɛde na akɔ sɛrɛliɔn tiɛ de bi kɔ sɛrɛliɔn no ne ehuru sɛ still ɛyɛ asantefoɔ no wɔbuso ɛpem so a wɔba bɛgye wɔn yene ɛno na wɔyɛ sɛneɛ yɛbɛtena yɛ de akɔ sɛ sales ɛhɔ deɛ wobɛba a ne sɛ wɔfa ɛyɛ nananom ɛyɛ subɔntwa yi bi ɛyɛ planto no mu wadeɛ no bi na wode akɔ ɛwɔ so saa berɛ no ne yɛni bi saa a asantefoɔ yɛbɛtumi afa ne yɛde akɔ sɛ sales enti yɛntumi antoa so ankɔfa prɛmpɛ the first amma nti ɛnom wɔ na ɔkɔkaa hɔ na nananom yɛ yaa saa berɛ nananom bi boae ɛyɛ saa berɛ wɔkye hena no wɔ hɔ yɛfrɛ no ɛyɛ n'asɛmfori ata wɔn nyinaa no boae ɛma wɔpɔn sɛ yɛmfa prɛmpɛ the first ɛne nananom no ɛmmerɛ nti ɛnom na sɛ yɛkae a bɛmfie nsia ne nsuo mu ewura santini wɔkɔ akyemɛ mu ɛkɔda ɔkyeman ase wɔn mu a wɔboayɛ ɛma ɛyɛ afe apem ahankron yɛde prɛmpɛ the first emu wɔ 1924 yɛde no ɛbaeɛ ti ɛnum yɛde prɛmpɛ the first saa bɛɛ biem no ɛhɔ ɛna prɛmpɛ the first baeɛ wankyɛ ɛna wɔwu yɛ ɛna yɛnya prɛmpɛ ɔtɔ so yɛ prɛmpɛ the second na se kɔkɔdua eti ɛnum waa na asanteman kɛbɔ mu saa bɛɛ biem a yɛka ne sɛ the restoration of the Asante Confederation the restoration of Asante Confederation asanteman nyinaa nkɛbɔ mu bɛɛ biem na saa bɛrɛ nananom a ne atete wɔn ho nyinaa a ne ɛwɔ akyiri sɛ dɔmaa sɛ gyapɛ kurom sɛ dɔbo wɔn nyinaa saa bɛrɛ na broni kɔkɔ mmɔmfaahodeɛ nanso asanteman kɛbɔ baayɛ no wɔn nyinaa saa baa bɛtwe afra ehyia nkɔpɔ nso esɔre kyerɛ asante no ɛpɛmpɛ ne sɛkɛn ɔtɔ so mmienu eti obi ka sɛ asante ɛwɔ asante region ha yɛ ɔboa asante ɛnyɛ asanteman mu anko anyɛ asante region ha yɛ asanteman no ɛkwaa na akɔfa fra ɛfa pono ɛfa na hafo akɔfa eastern dikoman kuro bi ɛwɔ afram prince akyi yɛfrɛ wo dikoman ɛhɔ nyinaa yɛ nananom ɛyɛ ayekoɔ ekuro ɔmo nyinaa firi kontaase ɛna ɔkɔka ɛyɛ dikoman saa ne ɛwɔ wurawura a nanom ayɛkofo a ɛfiri kontaase a yɛnso yɛkɔɔ yɛkɔka wurawura eti nanom nyinaa ka bɔ mu a ɛne yɛka ne sɛ asanteman ti sɛdeɛ ɛda bia yɛte sɛ yɛse yɛkɔ asanteman asetena ɛnyɛ Kumase ɛna ɛnyɛ asante region nko a ɛnananom nyinaa yɛfiri ɛyɛ fraw ɛfiri bunu mantam mu yɛfiri ahafo mantam mu na ɛkyerɛ ahafo mantam mu ama nnipa bi so ate aseɛ ɛberɛ bi piri na asante kɔɔkɔɔ bi yɛse ɛbirimburo ɛsa nanom n'apɔkoware katakyi a ɔdi kan ɛkɔ akyɛmsa wɔkɔ akyɛmsa no saa berɛ no na akonnwa a ne yɛfrɛ no ankɔbea ne yɛnyanya ne yɛmmɔ ankɔbea akonnwa nti nanom kɔ akyɛmsa no a birimburo eti awura bɛfa asadeɛ wɔ Kumase ne hɔ ɛna santene ɛma abantemahene ne n'ahiahene no eti mu sɛ yɛmmra mɛfa abirimburo mmra na asadeɛ ne agyapadeɛ a wɔbɛfa no wɔnsa fa mɛ Kumase ɛnom ne yɛkɔte abirimburo ɛkɔ yɛa kɔfa sɛhwe ɛfrɛ baabi awɔri
ɛhɔ nyinaa ɛbɛka asante ho enti sɛwi baabi ɛnɛ nananom ti nyinaa asantenti ɛna sɛwi ɛteɛ nanom na ɛde saa asase no ɛmaa wɔn sɛ wɔn tena hɔ ɛsa awie sɛwi ɛsa awie sɛwi ti ɛhɔ ɛna enya saa asetena no nananom yɛde maa wɔn sɛ wɔn tena hɔ eti wɔkɔfa asadeɛ yi ba yɛ yi ɛhɔ na n'apɔpɔ wɔ yɛ ba yɛ no ɔsi dɛbi ɛwɔ sɛ bɛbɔ ankɔbea akonnwa ti sɛ ɛnna wote sɛ ɛwɔ ankɔbea akonnwa yɛkɔ saa wɔn nkɔbi wɔn yɛ ɔte efie na wɔhwɛ kyerɛ ɔte fie sɛ obi efiri awura na sɛ ɔba na sɛ wɔne no afei so ti yɛ nya ankɔbea akonnwa nkonnwa no bebree wɔ sɛnti a yɛbɔ yɛ nifa benkum yɛkyekyere saa yɛwɔ nifa yɛwɔ benkum yɛwɔ adɔnten yɛwɔ manwerɛ yɛwɔ twafoɔ wɔn nyinaa ɛka ho santene na asɛ etu odi kan na kyekyere ne saa ɛyɛ asraafoɔ ɛna wɔkyekyere ne saa nifa ne benkum ɛne adɔnten manwerɛ yɛwɔ kyidɔm ne ne mɛgya ase wɔn nyinaa ka ho ɛne yɛkyekyere saa sa no na yɛkyerɛ yɛwɔ kokofo yi deɛ yɛtie bibi kakra abɛturom ɔfa yɛa de kɔfa amoafo ɛde bɛwura ɛyɛ asantema so saa berɛ na aduro ne mapɛ odi kan ɔbɛto no hɔ ɔne wɔn noa ne wɔfa ase ɛsene fi bɛkɛtu ɛhɔ na ɔbɛto wɔn wɔ asantema so ti naanum kɔsia hɔ nankyɛn nyame ɛne wɔn nua mɛma no ɔne wɔn noa ne pa ne piesie nankyɛn nyame ne piesie ne yɛfrɛ no brempɔma piesie ne yɛfrɛ no brempɔma piesie ne piesie ɛno no nti wɔn bɛtena hɔ no sɛ biebu na yɛka yɛm ɛhɔ na ne wɔ sɛ na aduro ne mapɛ no wɔfa ase akyekyere ɛyɛ akura bi a ne yɛfrɛ hɔ tapokyi ɛnam dɛm saa ɛwɔ menim sɛsɛ bere deɛ yɛfrɛ hɔ baa na tete bere mu ne yɛfrɛ hɔ tapokyi ɛhɔ na ne ɔbɛsoɛyɛ nti wɔfiri hɔ no ɛhɔ na nankyɛn na mehunu sɛ da bi mmɛmɛ yi a mabɛto wɔ hɔ yi sɛ memu ɔbaba ɛwɔ sɛ mede me baba yi ama n'aduro ne mapɛ ne wɔfa ase yi ne sɛ bebree a wɔbɔ yɛn ho ban ɛwɔ ka yɛ mu a ɛhɔ na n'abe mpɔma piesi a wɔyɛ nankyɛn na mepɛnyɛ yi yɛde ne ma awadeɛ ɛma ɛyɛ na asiri fi braketu eti yɛde ne ma awadeɛ no ɛno mu na ɛba yɛfuru bɛɛ ho ɔwɔ ba a ne yɛfrɛ na tia awɛ na ɛdin no ne wura fi ne bɔ kakra kaka awɛ ɛhɔ ɛna wɔduru yɛ a wɔserɛ sua yi sɛ wɔpoa no na sɛ wɔtumi wofa ne ba sɛbi ɔde aboadeɛ bɛbrɛ mu wɔtwa asuo yi a ɛneɛ yi ɛna awoɔ kaa no sɛbi ekura na ne ho nyinaa pa obiara nso ne ka yɛ mu a wɔba abɛgye na wo nti na mmarima mmiɛnsa ɔmo mmiɛfrɛ baako ɛdu ampɔfo atu ɛna ɛntwi mmarima mmiɛnsa yi na ɔmo yɛ ahafo ɔmo kɔ ayɔ ɔmo na ehu sɛ mmarima kotosi ɔda hɔ a sɛbi n'adagya mu nyinaa ɛda hɔ wɔs sɛbi ekura ɔbaa bi deɛ yɛ ɔda hɔ yi yɛkɔ ne yɛkɔhwɛ ne sɛbi n'adagya mu ɛbi a no wɔyɛ desi nti ne wɔ soro sɛ wɔbɛkɔ akɔhwɛ n'adagya nanso wɔhwɛ yɛ ano na wɔbrɛ ɛna wɔkyiri hɔ sɛ ɔba akɔfa no na wɔpɛ akura bi a wɔbɛnya obi a ɔbɛgye na wo ti ɔkɔɔ hɔ a wɔkyiri wɔkɔfa a na ɛne kotosie no wɔde no ɛkɔ akura bi ase ɔkɔnya ɔsorani baabi a ne yɛfrɛ no afranewa ɛna gye na ɛne kotosie awo ɔgye na wo wieɛ no ɛhɔ na afranewa ka kyerɛ mmarima mmiɛnsa yi sɛ nkɔbɔ ne wɔfakyɛ yi amanneɛ na monkɔbɔ ɛyɛ ne papa akyiase ne amanneɛ na monkɔbɔ ɔno ara ne kunu ɔwusupani abrankɛse nyame ani ɛyɛ mɛno kɔkyesie bɛma a na ɔne no wo yɛ ne yɛfrɛ no ɔwusupani nti yɛyɛ ne yɛtaa ka sɛ wɔn ne bɛnya sɛ ɔwusupani ne akuaba koma sika bɔpa ɛne sɛ tutu nti ɔwusupani ne ba ɛne santene ɔsɛ tu odi kan nti ɛkɔbɔ namanneɛ nti ɛnom wɔ ɛna mmarima yi ɛba a kokofo yi ɛyɛ kyɛi a ɛyɛ mɛno kɔkyesie ne wɔfa ɛwuru sɛ dɛbi mmarima yi a ɔkɔ ho yi bi ɔfa ase adagya mu sɛbi yɛanyɛ ne biribi a ɔkokora akɔtena nsɛdwa ase ɛne dam yɛase a wɔde ba abɛɛ kasa sɛ ɛyɛ ɔbaa bi a mekɔ ho no sɛbi ɛbra ɛnneɛma a sɛbi ɛbra na ano anim a ɛsesa ne baabie na ɛde apɛyɛ kasa ama mpanin abɔ akɔte ɛyɛ ɔdehyeɛ sɛbi n'adagya mu asɛm ɛhɔ ɛna nanom yɛ sɛ ɛne yɛbɛsi dan ama mo yɛde mo ahyɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔnkɔ mmɔntene so ɛnkɔ ka ntoma no sɛ yɛabɔhoro ma ɛno kotosie n'adagya mu ɛne yɛsii ɛdan ɛne wɔn nyinaa ɛtena mu ɛhɔ ne yɛkɔnya sɛ kokofo ɛdu ampɔfo atu dabrɛ ɛdan sɛ mu kokofo ɛdu ampɔfo nkyi dabrɛ ɛdan si dan mu abakɔsɛm historia kɛseɛ paa na gyina hɔ wonya wɔ hene ba ama ɔdwumani ase ɛnyɛ mmerɛ sɛ wobɛnya wɔ hene ma
ɔheneba ɔdɔbɔ ase wɔbɛkyerɛw asante mpaninsɛm abakɔsɛm abakomasɛm mpaninsɛm deɛ yɛnim ɛne deɛ yɛnim deɛ yɛwɔ afie nananom tena ase a wɔkasa a nananom te musuo nananom tena ase na ɔberanteɛ kasa a wɔpensoɔ bɛrima koraa no wɔte musuo ɛnyɛ mmerɛ abakɔsɛm no wɔto ne bo ahyia na wɔnim nso wɔbɛtumi de dɔnhwere bɛyɛ sɛ nsia aka asante abakɔsɛm yɛgyina kuro biara ne asante man mu ha sɛ yi a woka kyerɛ ne sɛ wɔnwene hɔ mpanyinsɛm ama wɔnte a wɔntumi yɛ kuro biara ne asante man mu a wɔntumi nka ɛho mpanyinsɛm na yɛka sɛ yɛdi adwene ɛda akyi da na yɛbɛyɛ dɛn yɛbɛhyɛ asuo fra eti nana sɛ wɔtoma so a wɔsampa wɔtoma so na de bɛsi aso de ama me a deɛ wɔyɛ no koraa no m'ani agye m'ani aso enti ɛne amansie te hɔ ɛna sɛdeɛ bu nɛsi a yɛwɔ asante no wobɛtwa dwira amammerɛ ne amanneɛ bi wɔ hɔ a ɔba asumnya asantema so ɛbɛyɛ ɛwɔ asantema so ka yɛ mu hɔ ɛhɔ ɔbɛyɛ amammerɛ bi wɔ hɔ nti asumnya asantema so aman nyinaa sɛ yɛwura ɛba bɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ bi wɔ yɛka wɔ sɛ yɛwura de ne mfie aduonu no yɛsrɛ nananom nyinaa ne ɛwɔ ahɛ neanim sɛ bi hɔ a yɛbɛba abɛsɛ yɛwura animuonyam yɛba bɛso ɔde 12 May yɛwura ɛbɛbɔ dwa kɛseɛ na anka yɛhwɛ ɛkɔ stadium nanso yɛwura ama committee yɛ hunu sɛ sɛbi stadium yɛkɔ a yɛ ne yɛbrɛ nti yɛbɛtena manhyɛ kɛseɛ mu a ɛhɔ ne yɛbɛbɔ dwa kɛseɛ no paa mfie aduonu no afidida ɛma yɛwura asante hɔ ne yɛbɛbɔ dwa nti obiara bi hɔ a yɛwura nim sɛ bɛrima na yɛ dɔm bɛma saa nkyɛ bi hɔ ama ka hɔ ne nyinaa bɛhyia amammerɛ ne amanneɛ ne mpanisɛm nyame nhyɛ aboafoɔ nnɛ nyame nhyɛ mpofoban nyame nhyɛ bɛrima Yeah,